Abusuafo ye mamu nyina makwaba about the kingdom of Asante so. Said ye munim ye dada no eya amamre abakosem ene amane ene yehyiamu a ye de emamo. Na ene ye ne Teacher Katanka na se teacher osei bonsu Safo Katanka. Oye pedagogist and a monarchical historian a wabin ewo ahensemu eyie. Bano abakosem anase ahensemu a wabin ewo mu yie pa osanso obi osa kire akyerɛkyerɛfo ade na kyerɛ sɛ wabin pa ene ye no atena se a ye ba bedi enkomo na ya hwɛ sɛ uba no oman Ghana ha ye wo amamman bi wo honom a ye nyina ye nim sɛ eye aman baako nanso ukomu a saa nchichemu ewom ye wo aman bi ate sɛ ga aman bi ate sɛ dangbe obi ate sɛ bono ene Akyem saa aman ye nyina ye hunu sɛ eye aman baako nanso no nchichemu ewom eno na ene ye ne teacher atenase a ye bebisa no ama no akyerɛ yen sɛnia saa aman no emu nsɛm etie the kingdom of Asante ewo Facebook uko YouTube a eye the kingdom of Asante saa so na TikTok eno so ye the kingdom of Asante media ni nyina anase all the social media no ba bia eye the kingdom of Asante ubehu yen ewo eho follow yen na subscribe efa ema yen midin ade nana danso me dan me ho abatiawa na afi ye ne teacher ahye nkomo nase teacher wadaruma ye mo akwa baba the kingdom of Asante so mejo so eburu yo ada yishia ye na show no na kama papa nkrofo ka se omani age senia wo se kyerɛkyerɛ nsɛm no mo ho na teacher enne ye mmisa ye ka ga eye oman baako ana se tichemu ewom yo ye ka se ga eti se eye oman baako ga no ankasa eye oman baako okay na oman baako no enye se kuro baako ene efra ne ga no okay na emo nkuro akese na aka omo abom ene omo from ho ga oh okay ndi wo firi kuro we so a na ehye dem na akokuro fufuro so na ehye dem na akokuro fufuro so na ehye dem ekwakyiri ansa na ni nyina be ka bom a efra ne ga oh okay yo na ne ese ekuro no enchichemu ewom anase saa gan tichemu ewom na enye oman a ebom na obi a woni nkura ene ye na obi a anase ohene a ye fra no ga manche no ye den a yenya ohene a ye fra no ga manche yo nkuro no a ye bobo no ye ka se nkuro ahodo na ka bom na ye ga no se ye nyina ye ka bom na ye ga de a ene na kuro bi a bebodin bi a ga ka ho oh okay enji ye wo gamashi yewo osu yewo la yewo teshi okay yewo nungwa yewo tema okay sa amama wenum nyina no bia dane man a owo oman hene baako eda wo mo ano okay ena sa kuro bia baako bia wo fa bia sa wo nkuro nkuma ehyehyem ena ka bom ena de eye oman no okay ndi wo fa gamashi a oman baako okay ga osu oman baako ga nungwa ga tema ga la ga teshi okay sa ama wenum nyina no ebia ye oman mua ya ewo ne man hene okay na de ya na etwetwe aso kakra ne se gagano a eso wo mu din su ni nyina no ntempenti o mu nyina agai o mu mfa nka ho okay na baako de on de da bia na kan de ho okay ona de he enti se baako no aya na da bia kan de on machine no ga machine okay enti ono ye ga machine hene no ono na esanse ga no ono de ode abata ne de ho ntina da bia o te ga no a ya na nkrofo adwene nsan gane nyina hene no no okay enso yesa na tie ono ne man no ewo nkuro ewom nkura wo ne man no mu no bi ne da koman ebi ne kaneshi ebi ne gbese
ebi ne odoko okay ebi eni sotum okay na saa ono na himfie na ngasa no esi baabi a efro Kaneshi okay okay endi saa nkuro ya aboboyi ena ewo nase ya odi omo so se omahene okay oba aya osu a eno nso so he omo nso so ewo nkuro ehihye osu no mu okay ya emvanze ebi ne dwawulu okay ebi ne kutobabi ebi ne kisaman ebi ne nima okay yo sa ayi mamobi hacho we mu nyina ya osu nkuro no bi okay ya obekọ na eho so ohene wo ho na emom nya onne manhene o manhene no ene osu manhene okay oba nungwa nso a ono nso saa one nungwa manhene na nso nkuro ehye nungwa num ehyehyem ebi ni katamanso okay ebi ni oyibi santel botema sakumono okay sangona sa nkuro odikoma sa nkuro we nu nyina ye nkuro ahye nungwa num pi ka ho na nso kakra bi na me pesa mebo na waba oman bi ti se tema eno nso ye wo tema manhia ena tema nso de se wahu a obohu se ye wo no communities community 1 community 2 community 2 sa community bebrebe ni nyina no eye temafo nkuro ye wo aman bi ho a tema new town tema ajekojo sa ama we nu nyina ashaman ni nyina kan tema no okay endi omanhene no de one tema manhene okay yo oba la kanene on fro ne labadi okay yo ene no omse wo mpe badi na ka ho no ase ne se bad people okay yempe omo de la no chese eja fire okay endi omo no babia Kutuka International Airport wono e omo dia okay Medina e ka omo ho Adenta ka omo Legon Bema Camp okay sa ho nyina ka omo ho okay oba ayi attention so a omo nsusu sa na omo nsusu wo ayi nkro hihye tension mu na emom tension no na omanhene na ewo okay endi ye wo baby ti say e fro twiblo abomi eni de ekeka ho na sa amai ena kabom ena ye teshi okay na teshi no ye omanhene teshi hene no eye omanhene okay enti se otise gamashi ono ena enchere bia oba besra otumfo no we kan otumfo ni di afashe na wudi ono enya nkranfo nyina hene okay wo ye gamashi ehene okay afene yati ase pa ya da ase pa teacher we ama ye hu se nne yesua de ampa sese ye hu se eye ga obia ewo ne hene a obi enhye obi ase na mmom ga mashi ehene ene ba menhia ebesra utumfro wabra na odi na fashe no tinye nkranfo nyina na se enye gafo nyina ehene na mmom eye ga aman no mu baako ehene a ye ga mashi ehene ena eba eye kumase menhia ebesra ye na utumfo no teacher yate eho na se mejiri se mahwefo nyina nso ate ase yenhwe yeka enkran anase akra eye ohene ben na ne dia yo edin akra no eye friend say nyasa na omo no frɛ omo okay na no abaye din bi a abeto omo so ya wo ka enye tashi form frɛ omo ho akra okay osu form frɛ omo ho akra nungwa form frɛ omo ho akra yen ya hoho no na ye de etu ni nyina bom se akra okay na omo de omo nim se omo amama na obia woni hene woni din akra no eye ayi friend say baabia mfimfin no wo no
oman gano ni mfimfi eye baabi a e friend say ho na dwadie ene eyi office ne eyi opekuro no mfimfi a nti e ho na ye friend no Accra enti no so obehwe a obi wono ngua a osemekọ Accra o tema osemekọ Accra ba ye na ye wo ye ni saa oman no mu no de o tamale o sunwan o kumase a oni se ti woko baby obekwa kopie bia o tema Accra o so kwa Accra di sana ewo teacher ye da sepa afei se ye hunu se de gano emu nchichemu etie de a ye hwe aman bi ti se dangbe no eye oman baako anase no so ewo nchichemu se de gano etie no yo so wa hwa edin a omode ma wo mo ho enkra no tre ko na chi a etra onu ma wo mo fra wo ho gangan no a na fofora san be wuram enso wo mo amane ne o mamamre ne sese senkran for ya wo mo kasakra wo mo so te ndino wo mo no e ko na chi sa no na afi wo mo e de ko na chi a wo mo no mfra wo ho ga wo no ye dangbe na danga entina omo esanse omo ne amasese entino omo angasa peneso aka omo abom e from dangbe na ofa fanu a omo from ho dangbe no a eno nso ya manhodo ya aman bi ti se shy eno nso oman e woni man hene nungo eno nso woni man hene pram kom adan so ena krobofo krobo no emu achemienu ewo manya krobo ena o yilo krobo manya krobo ni yilo krobo ni nyina ya krobo di omo na onumu enso esu ni omo ban ese gafo ben gafo no na omo ebobo omo din de omo de ne esepa enti omo no fro ho dangbe na onu mu hu omo ho sa nuanom de omo nyina ka omo ho bom ga dangbe de yakeka eye shy no onu mu no ho na nkuro bi ti se dodoa ko di abe ayi kuma onu mu no wo shy wo ba nu wa onso wo nkuro ti se dawa old ningo ena new ningo omo nso ningo fo na wa ba pram pram no tema achi ho e baby e friend afienya omo nkuro pram fo nkuro no bi no omo e baby e friend Jerusalem no nso e ka omo nkuro e ho ena me share camp soja for camp bi e friend me share camp no e ho ene ho na ayi waba no enso omo nso wo mo nkuro ebi ne Baalishi ene Apollonia oba baby nso e fra na adan omo nyina ka dangbe fo no ndi adan fo no omo nso ewo aman te se big adan ene sege ona adan fo omo no nso ne adan fo na ansa na waba krobo fo no ne ewo ayi manya krobo wo mo no wo mo kropon e de odumase nti e fra no krobo odumase na wo mo sa wo nkrofufuro bi ti se ayi akuse na aseswa ya nyina ye manya krobo na waba yellow krobo wo mo no nso wo mo kropon e ne somenya na ayi huhunya ani botie anase nkro ahodo pi na ka ho na omo nso de no wo ka omo nyina abomu ana from gandangbe no na ese dangbe fo no so chichemu ewom se de gano etie no ye da se pa teacher se ene ye no esua de na so wo kire yade ya hwefo ani age se ne ya wo se atoba sa wo kire nsem no na teacher ma ya hwe Akyem ye ka akyem eno so ye oman baako ana se akyem no eno so wo nchichemu se de wa kire ye yo se de ye ka no adesua
eno nkyerɛ sɛ nipa no emu atete omo nyina na from ho akyem okay ndi obi se ode akyem a untimi nka sɛ wa akyem na firi no ho okay o se ode akyem ndi ode akyem na akyem no enjichemu ewom okay senti ne sɛ oman bia ebeka sɛ enjichemu ewom na kyɛ sɛ wo ne hene okay ohene baako ɛna nkuro no ɛwɔ ehu omo ho sɛ omo hyɛ saa omo ka ohene no ho no omo yɛ baako nti ɛwɔ akyem no yɛ omo ahodoɔ ɛnan mpempi ya na yɛbɔ miɛnsa okay miɛnsa na yɛbɔ no nyinaa ya na ɛwɔ eastern region okay nti yɛwɔ akyem abuakwa yɛwɔ akyem kotoku ɛwɔ akyem bosome saa akyem weenum miɛnsa ya mabo yi nyinaa wɔ eastern region okay ɛna yɛwɔ akyem baako yɛ no nso de ɛwɔ Asante mam yɛ frɛ na Asante akyem eno wa Asante mam ene ahanti se frɛ na Asante akyem nti Asante mam no nti ɛna ɔmo de no yɛ frɛ na Asante akyem de Asante akyem no se yɛ fa akyem abuakwa no a ɔmo hene ɛyɛ baako okay nti akyem ɛnan na yɛabɔ no nyinaa no ɔmo hene nyɛ baako okay ɔmo yɛ aman hene na ofa akyem miɛnsa na ɛwɔ eastern region na baako bia wɔ ne man hene okay endi ofa akyem abuakwa no a ɛno ɛna ɔmo ahinkuro ɛne chebi na saa chebi no ɛhɔ na ɔmo ahinkuro no nti ɔmo hene ya yɛ akyem abuakwa hene ɛhɔ na sɛbi na hemfie wɔ okay saa nso na ɔbɛfa akyem kotoku a ɔmo nso no ɔmo ahinkuro ne ɔdan okay ɛna ɔbɛfa akyem bosome a ɔmo nso ɔmo ahinkuro ɛne suaduro yo ahinkuro no pa ho a wɔn mu san wɔ nkuro hodoɔ ya ɛka bom ya ɔmo nyina hu ɔmo ho sɛ saa kuro ya ya boy ɛne yɛbɛhu no wɔ ayi akyem abuakwa ebi ne tafo ebi ne osiam ebi ne kukurantumi okay so asi akwa akyease ɔmo de ɔmo nkuro no ɛsoso nsutem okay akwatia kade suhum ayikuma asamankese begro osino kwaben nkuro no ɔmo ho na akese bebre na ne nyinaa ɔmo ho sɛ ɔmo yɛ abuakwafo ya ɔmo yɛ akyemfo nanso abuakwa okay oba akyem kotokufo no nso a ɔmo nso ɔmo ahinkuro no pa ho a ɔmo nso abrem praso ayirebi asankare ɛne asiakwa ɛne kotokuom ɔmo nyinaa nso hu ɔmo ho sɛ ɔmo deɛ ɔno mo ɛyɛ akyemfo deɛ nanso ɔmo yɛ kotoku okay ya ɔmo hene baako okay oba de atoso miansa na wo eastern region no a ɔmo no nso so no suaduro no pa ho a ɛyɛ ɔmo ahinkuro no a ɔmo ɔfo ase ɔmo aprade ɔmo ne ɛkeka ho okay nti mekan nkuro no pii nanso no kakra bi na metimi abo ansa na ya ba Asante akyem okay ɔno nso yɛ akyem ebi so frɛ no ho Asante akyem ɛhɔ na yɛ penti nti ɔyɛ Asante akyem de a ɛhɔ deɛ ɔhene baako eni hɔ saa ɔmo aman no aman bebree na ɔmo nso ɛka bom ya no nso aman hene ebia yɛ ɔman hene yɛ wɔ agogo okay wɔ Asante akyem ɛnso ɔde no ho ɔyɛ ɔman hene yɛ wɔ bogu yɛ wɔ fuase yɛ wɔ asankare okay yɛ wɔ bompata yɛ wɔ asubua okay yɛ wɔ jadem dwansa wɔn nyinaa yɛ aman hene ɛsan wɔ nkuro akɛseɛ bi a ɔmo nya aman hene ɛnso bompata yɛ aman hene ɔno ɛka Asante akyemfo no yɛ wɔ dampɔn ɛne dwaso ya ɔmo no ɔmo nyɛ aman hene ɛnso ɔmo nkuro ɛyɛ akɛse wankyi ɛno nso ɛwɔ hɔ yɛ wɔ akyem ayi friends abuakwa ya akyem wankyi wɔ hɔ na ɛna yɛ wɔ Asante akyem nso ɛno nso yɛ wɔ wankyi ɛwɔ hɔ enti ɔmo no nso ɛdeɛ no obiara nhyɛ obi ase obiara de no ho enti sɛ obi ɛka sɛ ɔfrɛ no ho ɔkyehena anaasɛ nkrɔfoɔ frɛ no ɔkyehena ngyerɛ sɛ akyem ni nyinaa ɛna ɔyɛ hene wɔ mu ɔyɛ
Akyem Abuakwa. Kono eso no ya Akyem Abuakwa. Okay. No kura no edin Akyem no wo mu se wo kan nyina bom e frɛ no Okye. Nanso ono ne Kye no a oka no enye omfa nyina ho ma Akyem. Okay. So wo hwɛ se de ekwan afa so atworo no a obroni spell ekwan afa so atworo ade no a nsam ya tworo no nsam no nkura no a wo behu se enye Akyem asem no wo kan mrane na ode sa no ho se Okye ohene. Okay. Teacher, ya da se pa se ne wo kyerɛ yan ade ene de mahwefo esua ade pa isan se ne de unim na ye kyerɛw. Teacher, ma yenhwɛ bono yakɔ bono eno so ye oman baako anase eno so nchichemu ewom. Yo enukre nie emre kono na emre dane no na no ma sesa. Okay. Enka se de ka se wenum de akyemfo a wonum wo bia baako ya wo ko anim kakra na eho anya dim foforo. Ye ko nkran so a saa wo ko anim na kuro foforo na woni din na woni hene. Wo bedu bia no a ye frɛ no bono no a ya ekyere se beyo na ebehu se efa ha na ye frɛ no ebro no omo edin se beya aban kye ne ne ma obehu se de obesi akye no se ba aban pese obi hunu ho a nimsa ha na yesa mekono enti kasa ana ye frɛ no bono. Kasa no mum na ye bono ne nipa no a omote ne de obia wo na yi enko te se de ye ka Akyem no Asante Akyem no nso Asante Akyem no ye ka se obogu ye ka agogo ye ka obia nko nti untimi nyi ba kopɛ na wo mfrɛ no sa. Wo ba bono no a sebeyo na ebehunu se bia we no nkrofo a omo ka kasa baako bi na wo ho nti no ene ye de kasa no ato wo mo so. Okay. So wo mo eye bono. Na emom bia no a ewo ho no de ye ni bia ba bia ye frɛ no bono. Okay. Kane tete ho no na ba bi o ho saa. Okay. Kane tete ho no wokɔ nkransa a ufiri emfa ne se wani hwɛ nkransa na ofi sunwan ananse ofi tachiman ananse ba bia ufiri bia wokɔ nkransa no kuro bi kuma bi wɔ kwa no mu a ye frɛ no bono maaso. Okay. Na saa bono maaso no kane no nanka no na wo ho ma oman kakraka bi a ye frɛ no bono. Okay. Na saa oman no sei nkrofo bi agi e de aka wo mo de ho kane ne se ekon ntokwa wa obetimi uyonko no wagye ne man. Sei yo ya Asante uwura mu abonsa dankyira fa ntokwa ene si Asante ne dankyira ntemu a omo di omo so no omo gye dankyira asase ne kakraka ene omo de ka omo de ho. Okay. Enti na wontim mafran dankyira biem. Okay. Saa na bono maaso no ya na bono ahinkuro no. Okay. Eno nso Asante hene bia na efre no pokuare eno one bono maaso hene ana one bono hene. Okay. Ya na hinkuro ewo bono maaso koye eno oje ne nsase nyina na ode ma ono ane ba ya efre no na sase ana otiso efre no nkransa enti ma bono ni nyina ko wura nkransa no. Okay. Obi foforo bia ofre no ho bono nne no onye bono. Okay. Na embom saa kasa no a na wo tete no ya ekowura ba bia no eno de omo da soka. Okay. Enti ba bia wote no bia no a wote no edin a nananom de ma eho no eho saa edin no a de ma mo no eno na eye wo man. Okay. Enti ye ka doma man na emmom oka bono kasa. Okay. Odumase man ya oka bono kasa. Oman no nya bono. Man no mu nya bono. Kasa no na ye bono. Okay. Ya ba soma sunwan dweneme tachiman brekum saa wonum nyina no jape kuromu nsu atre wanchi
nsoko yi tuabodom ofuman tano boase nkransa omu nyina ka bono kasa no okay nanso onka nkyerɛ wo sɛ woyɛ bono ni woyɛ de ni o se meyɛ domani meyɛ jamani okay German no na ye ne man okay ndi wo ka aman dia ungo ka bono na mu ba ka se German okay wo ba ka se doma wo ba ka se wam okay wenum na ya aman no sa aman wenum nyina no na onum ka kasa bia ye frɛ no bono tete ho kasa bia ye frɛ no bono yo so o san be wuramu a wo hu se nkrofo bi wo ha o mo hyehyem o mo nka saa kasa ne bi enso ye de ato wo mo so se o mo nyina eye bono okay enti ebi ni hwan nom ebi ne amanten amanten boma eka doma fo ho okay nanso o mo nka bono o mo ka asante omo nka bono omo ka asante anso omo ka doma asase no de ka doma fo yo wo ba ayi oman bi ti se atonie asante okay enso oka bono bi abanye twa ya ofre no bono no oka ho bi okay so ndi ba bi ayetwa ya ye didin bi ato so no nkyere se wo ye ehoni okay kasa nso de untimi mfa obi kasa ana kasa enkyere se obi firi ba bi ye ne dankyira asante dankyira twifo heman ayi Akyem omunyina kwaw omunyina ka asante kasa okay wonum ko suku a kasa omusua no asante ena omusua nanso ubusan so ye de ni a o ka asante kasa no nkyere se wo santini okay dankyira ni nka nkyere o se wo ya santini asante kasa no oka but onya santini sa ura bono no so a o so sa na okay enti ye ba aman bi ti se tanusubin amaman bi ewo ho nkyira brenam yi subin so nwase omu nyina wo tanusubin ya onum mfra wo mo ho abono brekum o kan bono anso on kan jiro se wo ye bono ni okay so kan ne bia nim na onim sa asemu ya yedi suade na waka na wo kan sa so sa nso na ahoho a wo baabi ukopie baabi na wo ye bono ni o wo ye wasani o wo ye sahwini o wo musu o santini okay so wo na wonim se wo de aha na ofiri na nso obi wo baabi a ono de onima ne se wo kasa no se ngrofo we no mo de na wo ne ye ne usuban na aduane a wodie ne ubibia ese wo mo sanye saa pepepe kura ese wo mo enti me no a me ye ho no a mi hu wo ne de ya fe na mba fifi mu ayese o de na ye we nti mu nyina na de asante atomo so na ona mo baabi enipa no maako bi wo ho no ma wo mpatie ebi asema hinti o mpese obefre no so edin fufuro bia okay teacher yeda sepa abusuafo aha eye the kingdom of Asante Teacher Katanka ena ene ye no abo enkomo wa kire yen sede aman no ebia tie nchichemu a ewom eti ene wo a wodi achi bia no na wo hwe yen no wasua ade ankasa a ene de wunim no wasua teacher wadaroma bibi wo ha wode besoso amaya na de ri soso se sa baabi a ye twa no a aban didi ato so bono no obi wo ha o ye banani okay and you go frɛ no bona ompene okay atebu din ohunu ho so ye bono ni wo mu se o ka bono kasa okay badu Jan wiase sekwa sampa mo o mu nyina obi aka ne kasa okay enso ye de o ma hye ayi baabi a abanya to ne din bono Easter na se bono okay enti no
yesua we ya enkyere se ye kyekye mu okay na mu ma sese wo hu na wani gye wo de ho no crepa no crep na Asante de eno no enye oman baako aman ahodo na aka wo ho abom afo atikuo ya wo mfre na Asante okay Indi amama ya ebobodi nyina obewura Asante no a omo nso aman hodo na aka omo ho abom okay ntina kakra ebesua yo teacher yeda wase pa se ne nso yasan so ne wo ahia biom abusuafo ha aye the kingdom of Asante se on subscribe to your YouTube channel na se amene wo kase YouTube no so se na subscribe aye the kingdom of Asante uko Facebook na o follow ye e ho nso aye the kingdom of Asante TikTok and X baby a ye wo ho wo hwe Instagram social media handles no baby a aye the kingdom of Asante midin de nana danso wada ma mun subscribe na mun share emfama yen enne ye ne teacher osei bonsu safo Katanka oye pedagogist and a monarchical historian wa ben ewo eye ahinsem ene abakosemu eyie pa eti ene ono na ye ne no atwetwe nkomo ye basa nso aba ne nche biem da foforo na ye ne no ahia midin de nana danso ha aye the kingdom of Asante yakra munyina